Emmanuel Sapon. Hearts of Oak. Sɛ ɔyɛ medical asɛm ra o. Saa. Ɔyɛ medical asɛm. Nti no yɛ dɛ koraa. Ɔkɔ. Ɔyɛ dɛ koraa. Okay. Ɔbɛbɔ. Ɔbɛbɔ Hearts. Ɔyɛ yɛ yɛ a ɔbɛbɔ. Sɛ ɔno Emmanuel Sapon nso no ɛyɛ aprade ɛne ɛne mantam adwo so. Nti wo so ayɛ w'adwene sɛ area boys ne deɛ a ɔbɛka wɔn mɛboa. Dabi, oh, come on, mɛ sɛ ɛyɛ mɛ ká sɛ Hearts of Oak pɛ sɛ ɔmo gye league a, league no signings na ɔmo kɔ ɔmo yɛ, ɛnyɛ Emmanuel Sapon. Masawu. Maliwa, ah, oh yes, then sana mɛ Ah, ká. mɛ mante So it's not about ebi a agenda friendship nti dabi. Mɛ fa mɛ Dabi, me mɛ me mɛ me mante. Dabi. Mɛ tie fɔn jɛji. Dabi, na Kwame, Emmanuel Sapon. Mama Sense. For the past 2 seasons, how many goals na wahyɛ ama Berekum Chelsea? Ɔno koraa. For the past 2 seasons. Ɛnyɛ yi o. Kalu Watara hyɛ two goals ba Kɔtɔkɔ yɛn to aso. No, ba ne ɛsɛ no wabɛbɔ kɔ ba kyerɛ sɛ ne nti no Kalu Atara tam a Kɔtɔkɔ kɔtɔ no, na how many goals na ɔnom kɔtɔ? No, ahyɛ two or three goals. Ɛde ma hwan? Ɛwɔ Berekum Chelsea. Ɛna ɔmo kɔtɔ no firi, Kɔtɔkɔ kɔtɔ no firi hɔ. Ah, ɔhyɛ ɛmu two ɛde tia Kɔtɔkɔ, headed goals ɔhyɛ. Nti na yɛ sɛ two goals na ɔhyɛ tia Kɔtɔkɔ na ɔma. Ah, no, ahyɛ two, so sorry, four no, ahyɛ two dada, ɛna ɔhyɛ that two na ɛkɔ four. Nti no two na ɔbɛhyɛ tia Kɔtɔkɔ no na ɛma ne nya na ɔde na ɔmo kɔtɔ ne ba, ɛnyɛ Mɛrɛ mi nim ɛnu. Deɛ wokan deɛ saa na Menka ɔbɛtɔ. Okay, mate, ɛyà wase. Join your live wɔ Facebook, bra bra bra, share na wo ni ɛnya bi hwɛ, share, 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 share. Share the link, share the link, share the link. Yes, maame nfa nfiri me deɛ ma. Medeama na ne ɛhyɛ ase fi. Yes, me deɛ ma na goalkeepers a season yi ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden paa, meka sɛ maame mmiɛnsa a, hɔn na wɔyɛ di na abɛbɔ. Emmanuel Kobi. Emmanuel Kobi, Gold Stars. Gold Stars. Benjamin Asare. Heart of Oak. Ɛna Kpando Heart of Lions. Lawrence Osei. Lawrence Osei ho asɛm na mebɛka yi. Nti me scheme na mede baeɛ no, wanya ansa no bio. Lawrence Osei. Osei, Kpando Heart of Lions. Yes, Bismarck, drop ne picture no ma me. Nti mo a mo ni Lawrence Osei no, yɛsɛ mo join ne yɛ ne picture ne ne yi yɛahwɛ all screen no sɛ aberanteɛ ne towel no ɛkyɛn Edward Mendy a na wɔ Chelsea ne towel ne wei towuro. Lawrence Osei ɛne yɛ ɔkɔn Moses Amapaka atwe fo afra aberanteɛ no sɛ krakye mehia wɔ me deɛ ma. Nti ne yi Lawrence Osei kɔka Felice mu ana Felice ɛkɔ. Ɔfra no naa na player no sɛ waka amate, me nso medi ho nkɔmmɔ ahwɛ deɛ ɛbɛsi. Ah, na Kwame, sɛ woyɛ player. Nti Lawrence Osei, me deɛ ma ɛna adi nkɔmmɔ adu akyire yie paa. Ah, sɛ most our park mo deɛ ɔmo yɛ frɛ wɔ a, unless sɛ ebi a European deal ɛwɔ nyɛ saa o put in ɛɛden. Nti Lawrence Osei to me deɛ ma nkɔmmɔ no gu so a ɛkɔ so. And wei ɛyɛ exclusive. Wonti ni beebiara jɔ ɔpem soɔ. Yɛnyɛ one side, yɛ mɔ from all angles. Yɛ mɔ Gold Stars, yɛ mɔ Medeama asan na yɛ de akɛse fam yi na yɛ de api so deɛ ebim na ohia. Nations FC. Nations. Ɔmo yɛ abere o. Samu Alexis kɔ still a. Ɔmo ni ɔmo yɛ adwuma. Ɔmo yɛ adwuma. Ɔmo yɛ adwuma na ɔmo abɔ awuram. Ɛsɛ ɔmo kɔn. Akora no a Kɔtɔkɔ ani abrɛ ne ho da Costa Owusu no. Aha, number 10 na. Yes. Nano ɔmo asambɔ ne ɔgye card bebrebe no. Ɔmo abɔ awuram. Ɔmo nso pɛ no. Ee, dendendendenden. Nations ee. Dendendendenden. Kɔtɔkɔ pɛ adeɛ ananka mo nya to yɛrɛ sɛ kɛfi kɔmɔ. Ɔmo awuram. Ɔmo nso kɔpɛ. Yes. Ah, nti. Nti no. Right now it's for the boy to decide. Yes. Boy no decide awie o. Wɔ decide awie o. Nti ɔbɛkɔ yi. Wɔ decide awie. Wɔ decide awie. Na Zuba ɔka yɛ wɔ decide awie sɛ ɔbɛ bi a ɔkɔ. Wɔ decide Dabi, mi nya awie. wɔ ɛsɛ ntina mi busa sɛ nti ɔbɛkɔ yi. Wɔ decide awie. Kwame na wɔn ahwɛ ɔbɛkɔ yi. Wɔ decide awie. Sɛ ɔbɛ decide awie de two clubs nti no. Team náà náà bɔ final no, wɔ decide awie. Nti ɛ wohwɛ a wo de. Kɔtɔkɔ na boy ne ba. Saa. Dabi, sɛ mepɛ sɛ mi tie fu Kwame nti ɔno Kwame. Kɔmɔ náà ma tete ne deɛ. Kaa kɔ Kɔtɔkɔ. Wɔwie ee kwakuo ni nti yɛn kɔ Heart of Oak. Heart of Oak, ah. Me interested. Heart no member na weba. Assistant coaches mmienu, Hearts ne ɔmo awie. Assistant coaches mmienu. Baako yɛ mpɛsɛmpɛsɛ. Baako yɛ mpɛsɛmpɛsɛ. Bismarck, maame Fiifi Parker, Golden Kicks, ɔmo coach a obɛgyina tɔtran a ɔkyerɛ Karim Zito sɛ ɔyɛ ɔyɛ up and coming yɛ adwuma n'anim. Wɔn nso ɔkasaeɛ before the game. Ɛna ɔyɛ. Ɛna ɔyɛ. And wɔn nso sɛ wɔhwɛ a, he might have left a clue before the game. Wɔn nso ɔka sɛ game ɔbɔ a na ɛɛden pan FA Cup no ɛyɛ wɔn Hearts of Oak. Ɛna nnɛ yi pɛ yɛ checks a report ɛyɛ sɛ he is closer, nearly joining Hearts of Oak. Nti Fifi Parker dada so no. Hearts of Oak ɛne na wie wei ni salary nsɛm nea ɔma kan wie. Biribiara yɛ ready. Ba Kwame, so eh, mepɛ sɛ mebisa question bi wɔ ha for so ɛyɛ, is it because of ne performance a. Mewie a na wabisa mo question. Saa wowie, okay. Mewie a, why? Alright. Mewie mi stories mewie a. Okay, wate na ɔyɛ adwene. Fifi Parker nti no Hearts of Oak ɛnna di nkɔmɔ. Abdullahi. Gazali. Abdullahi. Gazali. Abdullahi. Gazali. Maame ne picture no. Gazali. Hearts former Kotoko assistant manager. Ɛsɛ na ɔdi dwuma ma Baseke Holy, Holy Stars. Hearts ne na wie. And what follow one thing so about these two managers, ɔmo kɔ yɛ assistant coach ma asofo kono. Ɔmo nyinaa pɛ kasa nso. Ɔmo pɛ kasa. Ɛna bɔɔl no so ɔmo teams ball ɛɛfɛ. Ɛfɛ. Yɛ mmɛ nukuri ni. Deɛ bɛ mi ka ɔtɛn okodo no in America. Wowɛ these two managers and no wonder why sɛ ɔmo nyinaa kɔ ɔmo tiri apam ɛwɔ the newly formed technical team of Hearts of Oak. Na deɛ ɛwɔ mu nie, Coach Maxwell Konadu, ɔkɔɔ mpanimfoɔ hɔ na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ ɔpɛ Abdullahi Ghazali ne Kobe Mensah Former sɛ wɔn Bethlehem mmienu United, yes coach. ɛmɛyɛ ne two assistant coaches. Ɛna mpanimfoɔ ne Kobe kasaeɛ, ne demands no Hearts mpanimfoɔ antumi. Antumi. Ɛna wɔn ne Parker kɔ kasaeɛ a ɛnɛ yi Maso Konadu dea no nso kɔeɛ a, ɛdɛn na ɛsii yɛ? Bɔ me nkɔmmɔ. Kwame, Nyamie nukure Maso Konadu deal no, sɛdeɛ ne yɛka no wɔ fie hanom no, nipa a na nka deal no, Kwame, ɛyɛ ne dea, ɛyɛ Maso Konadu. Okay. Ɛdɛn na asesa? Deɛ ɛkɔyɛ ɛyɛ sikasɛm. Sikasɛm. Sika a Maso Konadu kɔbɔɛ no, Kwame, ɛda m'anim ɛnɛ anwummerɛ yi. Baabi nti Ghana, wɔn sɛ deal, sika deɛ ntaa ɛmmɔ ayi sɛ saa deɛ a, ka mɛtumi abɔ sika, sika no Kwame mu odu paa. Ɛboro bɛboro na ɛyɛ ɛyɛ around around bɛyɛ around nfa sɛ 60,000 mu hɔ no. 60,000 ɛkɔ soro anaa ɛbɔ soro? Na ɛsɛ max ɔpɛ sɛ ɔgye around 60,000 ɛkɔ soro. Tete deɛ bɛka 600 million. Yeah, there's that. Ɛkɔ. Yeah, there's that amount no. Kwam ɛdɛm anim. Bɛsɛ dɛ meka no because of how our mighty ebi a na odi obi ka mo ɛka sɛ n'onyɛ sɛ scale no wangye wangye deɛ a ɛn wangye nti ɛn deɛ ɛde ebetua ka no. Nti Masudiri Dramani a na ɔka n'asɛm no, ɔno kɔɛ no. Mame mame ma ne picture no. Nti ma ne picture ɛwɔ screen no so. Ɔno no kɔɛ no, amount a ɔno no kɔbɔɛ no, nurse a half of the way Maxwell kɔpɛ no. Maxwell ɛka sɛ ɔgye no per checks a me manya. Ɛkyɛ sɛ ɔno no amount no ɛyɛ half of the Maxwell kɔpɛ no. Konadu ɛkɔbɔɛ. Ɔhɔ na Togo mu sɛ okay. Togo sɛ hwɛ de ɛhwɛ the two nom wei a, they are almost abɛkorɔnsa. And even where the Ghana Premier League mpo deɛ a, the one with the pedigree in the league no ɛyɛ Masu Dudama because ɔn sɛ Thomas Kɔdu ɛgye league na ɔkɔɛ no, Masu Dudama ɛde kɔkɔbɛgye two titles, 2011-12, sorry, 12-13 and 13-14, na ɔnom ɛgye yɛ, ɛna ɔsan gye the FA Cup ɛde pii so. Yɛyi Super Cup ɛde bi tu wɛ Ghana ha no mo agye about five trophies in the Ghana league, woyi the President Cup si nkyɛn a, ɛna ɔmo saa deɛ ɔyɛ dɛn ɔmmra. So deɛ ɛkɔyɛ yɛ a ne ma kɔ di a ne yɛ ka sɛ ɔha steam ɔbɛfa no ama ɛna Kwame Watara pɛɛ me checks ɛkyerɛ sɛ Togbe ɛpɛ no ɛka Togbe nko ara deɛ anka Watara ɛni beebiara ɛkɔ because Watara ɛɛkɔ a, where the compensation package sɛ wɔ ne contract Hearts of Oak no ɛyɛ adeɛ ɛwɔ soro and they don't want him to go. Ɛka ɔmo nko a anka on stay na ɔnyɛ technical na ɔnyɛ technical director na Masudi Dramani ɛmbɛyɛ the head coach going to the new season. Nti na meba no na sɛ ɔbɛyɛ technical director no ne nsi ne nsi na ɛbɛyɛ 50-50. Ɔsɛ ɔnyɛ. Ɔso ɔnyɛ. Ɔpɛ coach no. Ɔpɛ coach no, ɛna Togo sɛ ɔyɛ dɛn ɔnyɛ technical director na ne bibia no onya as a head coach no Obenya. ne nsa bɛka. Nti nnɛ yi baabi a Hearts deɛ Ogyina no no no. akɔyɛ na aba ne sei no so na obi nso ɛyɛ ate dɛndɛ ɔn sɛ Maso Dramani ɛɛba Hearts. Ɛnnɛ yi ɔno na yɛ Black Galaxies head coach. Na adɛ ɔntumi nyɛ ne mmienu mu. Aha, ɔn sɛ esi a ɛfɛ no ɛne wɔn tie emu nsɛm sɛ ne kura sɛ wɔde tu ayi nti former coach ɛde ma Kɔtɔkɔ no nso din ɛyɛ abam. Ogum. Ogum edin yɛ abam. Saa. Yeah. For Black Galaxies. Nti o ti sɛ Kwame. Black Gallants dwumadie. Ɛnkane local blaster. Ha wote Black Gallants dwumadie no mas Ogum abɛ head coach Akwame. Wote no a nti to aso ne nko. Nti ɛno yɛ Heart of Folk. Heart of Folk deɛ na na super. Nti no Heart of ɔsɛ dɛ. Phobia. Ayɛ dɛ mo ayɛ dɛ. Wo mpanimfoɔ de o. Everybody. O sɛ Masoud, very fantastic coach. O sɛ ɔsan kɔyɛ assistant coach wɔ North Zealand. Black Stars kɔsɛ yɛ head coach. Yes, nti no experience ni saa nneɛma no, player transition ni deɛ. Ɛbɛba so. So has pa de fo di. Nti no na nti no sika no ɔbɔ sika no ɔkɔ do yɛ kɔ. Ɛsɛ has ntia. Ɛwurade. Has ntia. Has ntia da ɔmo ntia o masa has ntia. Mate ntia no yɛ Heart of Oak. Ɛdeɛ no yɛmmra Korɔbea Asante Kɔtɔkɔ. African Club of the Century. Kɔtɔkɔ. Emu ɔde yie. Kɔtɔkɔ. Emu ɔde yie. Korɔbea. Fɛrɛkasa kɔ ɔmo ayɛ no official. Official ɔno nso kɔ. Yes, na ɔmo sɛ team wɔ Ethiopia ɛne na wie. Hey, Kwame, Ethiopia ɔmo te new Ghana team wɔ hɔ ana? Mi deɛ deɛ mi deɛ deɛ. Ɛnɛ o sɛ player bi fi Ghana league no mu a, ɛyɛ Ethiopia. O Ethiopia. Ɔmo ne Fɛrɛkasa yɛ. Aa, nti saa na ɛbɛba. Wonim ɔgye league wɔ no, Kwame, wonim amount a ɔgye? $200,000. Next season Fɛrɛkasa ebesi aka wɔ Ethiopia. Nti Michael Kyei Dwamena. Ɔno nso ɛkɔ. Ɔno nso kɔrɔkɔ ayɛ no official. Bismarck, meka no adrop image na ma me Ghanafoɔ ahu mi a, nti meka pa no ade ato so ama me na ɛkɔ yɛ anim saa. Kyei Dwamena, formerly of West African Football Academy, no na yɛ captain ɛde ma wɔn na Ogum ɛkɔɔkyi no ɛwɔ hɔ nom. Wei ne contract na so. Ɛna nne yi kɔrɔkɔrɔ ne nantoa so biem. After Ogum ne baeɛ no, wɔn deɛ yɛ maa ne chance, ɔno no nka players na Kwame mɛ nya nkɔmɔ ɛntɛn because ɔnya ne chance wanteki and kɔtɔkɔ train deɛ ba no wamfa o chance deɛ ayɛ ne ɔtɔ good luck, wɔnyɛ bad player e kɔtɔkɔ na anfa ama no. Michael Kyei Dwamena kɔ. Ebe yi ama no. Fɛrɛ Kasare nso ɔno nso ɛkɔ. Kapito kɔ. Yes, Justice Nkuku Blay. Nkuku Blay, the darling boy. Justice Blay kɔ America o. America no, Kwame, ɔkɔ America. Ɔkɔbɔ bɔɔl anaasɛ? Ɔnkɔbɔ bɔɔl, ɔkɔ gyina home. Ɔkɔbɔ. Blay kɔ gyina home wɔ America. Kwame, it was expected. Me ne wo kasa, Blay menka na. Kwame dɛ te wo kakraa bi. US na ɔkɔ no, 5 years kwa yi visa bɔ ne book ni mu. 5 years? Yes. Oh, Kwame, nko pɛ sika. Manu manu manu. At least o de Blay. Wa a wobɛtena. Manu Blay kɔ. Wa a wobɛtena ha. Blay kɔ. Ɛnkyɛ ɛnkyɛ kɔkɔ bɛyɛ no official. O de Blay 33 years. Sɛyi. 33 years. 33 years. Ah. 33 years. 33 years. Ɔnkɔ gyina home. Nti wɔn hɛ age na. Ɔnkɔ gyina. Wɔn blame no 33 years. Sɛ ni kotodwe ne mu kura yɛ mmerɛ. Ano wanya chance ɛ kɔ, Kwame. Okay, the last time a player ball Ghana League One club bɛdu 5 years. Wɔn sɛ Blay di kan ba 1920 ɔbɔ loan. Ɔbɔ 1920 loan ni wie no, ɛna ɔkɔ back to Medeama a kɔtɔkɔ pere ɔmo anya no. Ɔkaa ni contract end ɔno san bɔ 4 years and to add ne first loan ne ayi de ɔbɔ yɛ na 5 years kɔtɔkɔ, Kwame. Chief Justice Blay. Nyamia nuku yi asɛ ndɔ amika sɛ for a player that have played that much, winning the leagues, Kwame, for me he is just a de facto legend. Okay. Fernando Wisdom Basi. Fernando Wisdom Basi. Ọmọ Naija. Yes. Ọ̀gá Basi wei yɛ Mbappe Vinicius so ɔba yɛ ɔsɛ ne bɔɔl ne yɛ sɛ Vinicius Mbappe combined. Okay, Bismarck, me photo grade nam de ma no me bɛ bobɔ din nyina na de ato so. Samson Eduku, Fernando Basi, Michael Che Yamuna de nkora de, okay. Daniel Adran Ajete, Justice Blay ne Frederick. Ɔmo wei ni nyina fa to so ma me. Sisi ana yɛnyɛ ho adwuma na Manfo gu so. Yes. Ɛmo gu so na mo mmra na. Yes. Sɛde yɛ ka no, Kwame, aha ɛna the headquarters. Yɛ confirm a na ɛsɛ akyerɛ din. Cause wowɛ Fernando Basia, he came and also replace Somoa. And Somoa ɛkɔ no, when he came he promised a lot. One, injuries a mo aberanteɛ no. And in football, your currency ɛyɛ how fit that you are on the field of play. Nti wanya the opportunity to play cup in this, onya chance no, for me he couldn't deliver. Nti no Samson Eduku ɔbɛkɔ. Eduku deɛ, mere owura Kɔtɔkɔfoɔ no bebree nyaayɛ a na nkɔkɔ na kwan yɛ wɔ Facebook Live na se a ebi bɔ di bi mpo kaa sɛ ɔmo nyaayɛ a ka ɔmo nso ni akyire. Ni akyire. Now ɛyɛ asɛm o. Ah, sɛ wode picture yi ato a, ɔmo a ɔmo hwɛ deɛ, ɔmo ahu, ɔmo a ɔmo tie na aka because ɛna Isaac Minta deɛ na ama wɔn, okay. Mɛnta ba bɛ 44 yi mímɔ ndi ara wa. Adrian Ajete. Adrian Ajete. Ɔno nso bɛkɔ. Sɛ ndora ɔka yo, ndora time a ɔmo ɛkyiakyia mi o tie ɔmo bɛ minister na ɛtie fo ɛɛ follow a a o ma nka yɛ baako sɛ kora ɔno ɔmo nkyia, ɔmo nkyia ɔhene ɔmo for the nkyia last. Na deɛ ayɛ deɛ for the last. Ah, ɔmo nkyia ɔhene for the last. Ebi a ɔmo etumi akɔ asama back. Wɔn amoa. O kɔ amoa sɛ football. Samson Eduku bɛkɔ asaba. O mɛ kí Eduku sɛ Adrian Ajete bɛkɔ aba. Ah, change on ase age on the side. Ɔmo a age wɔ ɔmo side ne deɛ na Adrian Ajete, Samson Eduku, Minta mo ntumi nkɔ nsa ama. Oh, ebi a ɔmo kɔ. Ebi a ɔmo bɛyɛ technical director na. Ebi a ɔmo kɔ ne mo kɔ hyɛ ebi a 25 goals o team na ebi a kɔtɔkɔ sɛ yɛn ɔmo a. Nti Andran Ajete ɛkɔ na wakɔ bɔ Ah! as right back, wakɔ bɔ ama ɔbɛyɛ 7, 10 goals a season, five assists. Saa time Ɛwɔ yɛ ɔmmra league yi mu a. Saa time ɔmmra no na deɛ ɔbɔ no nso ɛbɔ kɔ n'anim. Kwame, woyɛ sure sɛ yɛ league yi mu Na ɔbɔ ɔba bɛtu right Lord Amoa. back ebetumi Ɔba bɛtu Lord Amoa. Irrespective of Lord Amoa ne performance, na right back Madiba ama wo bɛyɛ 7, 10 goals, five assists a season. Ɛmfa. Wopɛ sɛ ɔka kyerɛ me sɛ saa ebi a performance of Lord Amoa de Oh, ɔbɛba na nfa Ghana coach ba obi kɛ mi pɛ player wi. Adrian Ajete kɔ. Kɔdeɛ ɔkɔ, but football no deɛ, Kwame, Isaac wobɛtumi Minta aba. Ɔno nso kɔ. Samson Eduku kɔ. Fernando Wisdom Basi Ɔga ɔno nso, Ɔga Boakye ɛkɔ Justice. Ɔda Kwame ewie na time mu a ɛbɛkyɛ adwene afa some of the departures. Ɛnura mpanimfoɔ asɛm wei, ɔmo baa yɛwura hɔ wieɛ no, IMC no ɛkɔ baabi a players no ɛda. Nti na ɔmo kɔ a, ɔmo wɔ room bi wɔ hɔ saa, nti na n'agye na adwa kogya Kwasi Apia na yɛ sɛ mpanimfoɔ agye adwa ne yɛafrɛ wo yiwa ne yɛne wadi nkɔmmɔ papapapapapa sɛ yaa na player baako a ɛno ɔmo frɛ no ɛyɛ Samuel Tenedu. Yeah, na Tenedu. Ɛna ɔmo frɛ Tenedu. Sɛ oh, 21 years ɔn. Samuel Tenedu na ɛda screen. 21 years. Yes, Samuel Tenedu. Bismarck ɔne Tenedu wɔ asɛm a na kwa o producer mi sɛ ɔne Tenedu wɔ asɛm a. Bismarck de gya na asɛm no. De wi Bismarck. Samuel Tenedu, mpanimfoɔ frɛ no ana ɔmo de to n'anim sɛ Tenedu yi, coach ni se ɔnfete ne plan mu, coach ni se ne system na ɔpɛ sɛ ɔbɔ ne next season no. Asɛm bɛ da bi. Ɔntumi nfa n'ani ntoo so, nti nea yɛpɛ sɛ yɛ terminate wo contract no. Ɔmo ka kyerɛ, ɔka kyerɛ ɔmo kaa naa na Tenedu sɛ ɔkɔdwene ho aba. Ɛbi owe. Nti player no pie efiri dɛm hɔ no na ɔmo sa afrɛ no sɛ ɔmmra naa ɔmo anya ɔfa wɔ ɛyi Bekum Chelsea fɔ so ɔmpɛ no. Nti sisi a ɛbɛyɛ swap deal. Ana player ne se still na ɔkɔ na ɔne ne management akɔdi nkɔmmɔ. Akɔdi nkɔmmɔ, ɔmo wie a, but the plan is Tenedu decide sɛ ɔbɛ terminate ne contract with Kotoko. Kwame wawi. Samuel Tenedu. Kwame, ɛne last year no. Ne deɛ ano no nti no. Ɛno ano. Ɛno ano no. Kwame, nyamia nukure ni football ɔ ɛyɛ agudie bi a yɛde sika na ɛyɛ. And